Edum the gate. ONYAME AKWANKYERE obi di amam. Obeye wo so di. Enti ase so obi se wo de mre na ene. It won't be able to do that. So I will go to one. I will ready to answer the man. I will ready to answer. Hallelujah. The idea and the share of our answer number 20. So we are to be part of full so Sabia. I don't answer. So we are really one more answer. For a good wrong. Every day, let's see what you are. We don't know what to do now. So we are going to push this one. We are going to push it out. We don't buy. We are going to start it with the mouth. And you know, everything will now come. More money and Jesus would I have found. And what I will buy on this currency. So that man who saw where you are. Jesus what happened and so we are Jesus we are meeting for social work and whatever opinion we never be asero and we ought to move on and Jesus Christ amen. Amen. You know before you are apostle. Only say when you go mobile, you are going to property that you do. Now, friend, where we are on yourself. Amen. So now you friend. Oh, my son. We knew all said, yet the body of the sea is soon with the if we separate, it was soon a neat body of the sea. We are showing what as the American because I am going to teach about it. Observe the prophetic direction. You know what? For a cheat, you're preaching. What you want to hear what we say? It is your one in the can use one. What is the so fragile? And can we feel it so more? I don't know. I know it's so. Now you made our way to that was now still 2 minutes around here. Everybody say, "Well, Papa, you are but susu, I think don't. Hallelujah. I say the brother, the American church place here. I say my father come up and do it. He said that friend. And for the church, the cashier said, "Okay, amen." Oh, amen. Now, not only the other side of the prophet. Now, the cashier said, "Oh, you're between your full side. Oh, child, platform, so our mouth, message, no master. We did 3 months. The one that we
you know the body. Taking Muslim, San Tia. I don't want to see a man how to move to you. So that's a case where yes, 1 year to be born. That's why I said, for me, before you die. And I want to say, I don't need for one to do your mama. Sorry. Because we know. It is a lie. Now, so that way, and see. What about the children? And I put this is you. The fear. Yes, no fear. Yes, to my one. Yes, child. And I saw you. And I report the woman son. Ya di bo me pa na me nsem ewu. Wo ko na me nsem nya nkwa. David. Ya Awurade na Apostle JOHNPRAH so ama makwankyere amne me ti ase. Ena wawa. Mama me na me nye bibie. Se de ho ye ye. Na mo na me bi se bisa adaka no. Se de ya wo wu na ja me de ato adaka mu. Se ma gi nya ambasa. Fa kan na me nye ni. Ma gi ya me tanta bi sa nya. Ya wo ka ba kire. Na so ma fe de ma gi ya fa wa ya de. Na ya be hu. Mbia me ya liye. Woni akole ya nya bibia. Abra. Obi e wa ya le ko wuro mu sei. Na se ni ya o de wa nya na atokura. Na bone so me bisa. David. Bisa kwa eja. Abra ye de. Bisa kwa. Na se o de wa nya o ya o se me ni pa me ka o tira me dwene ho. Se wo ni pa me yire e ya ni se ya na me nam na ti kwatwe mpra. Ja. Sa ba wa na kasa bra me ko se ni pa omple. Na mo so me se ba yo we se epe. Se me mani dia. Se kura de me fa fun ade na me ba.
Mete was. Na sa no mani nyina me twem. Wona ate se. Akwa me fa so pa. Na wona nkwa wo ni se ya kwa. Me se nya kupon na so fu nya me ni pa so sai se ya. Me sa me bi sa se da me kwa. Ja. What your bata? Me nya bi mu da. We be friends so bata. Se na de na koyi e me fi afo. Obi anti yanka. E na de yenye bi ayedi. Yenye bi ya. Ya twa de. E mo ma bra wa ya de. Hwɛ sɛ yadeɛ bi so yi o sɛ yadeɛ yɛ amɔ anka wɔnyɛ saa dwi ɛsɛ ewiase de nipa ni da wɔ mu no yɛ bɛwɔ abɛwa yade na woyɛ sɛ yɛbɛdi ne maame no akyi aka sɛsɛ nso ɔbɔ te sɛ me mua no wo na wɔsɛ wakyia ɔno na mɛkyia no akyia me wo na mɛkyia no nipa ba yɛ sɛ ɛnyɛ ɔwɔ wiase onipa kɔ mmɔkyere kɔhwɛ ɛsɛ naanu yɛ ayi wu yɛ ne yɛkɔfa ne mmɔkyere na mekɔ hɔ sɛdeɛ nipa bi gugu soro ebi gugu fam ne ade na mo sɛ onipa nsɛ hyɛ na ade wo na woka na ɔmo nso nim kata ato na kaka mɛmo ayɛ mmerɛ kaka mɛmo wada dɛm ama mu sɛ yes abirɛ kura kɛlɛ hu ni mu wagya yɛ gya wayɛ ade nso so deɛ de mɛmo sɛ wiase if you no go happy yourself and nobody go happy no abirɛ ɔmo sɛ yeah oh please o nipa pa wei ni yɛ fɛ sɔ pa ɔpa de ɛpa sɔ pa abɛ fie ɛdɛ mi nie abasi na laabe brani ko so funa kwanche no ta talking me ni so fa kwanche laabe da me ma pese am ko be akọ ma de ofem ka me je bi public kwanche afem na laabe akwanche na so funa kwanche ya wanda na ya makache mu sala na mo me ko mi to da so fu a twi bi prince abon yemu e de na cheze na kwanche ye adwuma ma me ne me nya sa de me pesa kwa mu se bi mi nti woni ofane ai ma so da ko ya pom atia me se so fun kan se ko do ti ma me boda da me mo me nya sala me nya hwe na ne china ka wanda na ho dogi me library oh obi o si bi o sha samanda pia be so physical ni ti o ba baranfo abasi ele me nya sa pesa de e tu ba ya kwanche na de akwache ma no da obi ara ye me abasi hwe bibi yo de ya mi ya bisa ba da so okay wo de atwen na we de mesio just mo beno me we pass wo ba mi ti si ya ne se mi hie we de mesio anta ba so na do ye wo podam ga ta so ma hwe so fa so abasi ayo je timi sa on nem ko na timu na ma sa bo ti ara timi ja ba mi nya sa mu no ja mi free bed ba na ko sala na da na be abasi ade timi ti agwa me down 5 seconds sha sagana yo asewo kekele asewo MTN just what them now baby what for people to do that was permanent tiana na we de be to mu say sha sagana yo who did you do pass sometimes say pass some bia na mu for abasi mi no de so cheche so do di matanga de emi podam da men me nyesa o fa ko asem fro ko no na men kama asem men nyama men daw fa o be ta me so down we ta me so down we nya hu we ka hu of ya e ta na me ka ro adi na me ka ro
Akwankyere so free dima wa wani wo fi so ka cho se pompo ibo wa no wa hwe akoko bo madam oh dog me na me dey labe so we no za so we dey da labe dog me ale so we dey na me na simo to fo jina popita ni ma no akuku gba da ho e beti na no budi no me o kan me wa fuma dwama no we yi keke we o mse me di wi abakra tare so e be pai entira mtie kwa ja o kwenza fuma me ko ye ya when it's off now come to me tell we show them papa mo ye dem me hie wu me da me wa dem me da me ho mo me so for now so for we da one aposishe bibi oh jari na ba dem so oh bibia na so ja o de mu se ma boda ma ja dog me na me nem hwe ba be da me nim za dia oh dog ya le look for one slop you this about ya na miyam ya sana aja me bobo wa na twato so aja na ma tough and let me am da kakra uni coins bi ha o ti na me say do ni moto oh ja aposishe bibi we there come on do be ka say we nye bi obo aja o shira but ja come to ja pe ko ma me na last one no boom tata yo be to do da don't give me that it's one of me boy you ready to go pop what's what do you need awasi na me say
bɛyɛ no awurade nyankopɔn akwankyerɛ fititio efititio adomankoma akwankyerɛ gyina nyame asɛm so no ɛyɛ akwankyerɛ ɛdeɛ nyina nyame asɛm no so deɛ ɛyɛ akwankyerɛ sɛ wotiri yɛyɛ na wohyia nyame nipa meka nyame nipa isi ɛfɛ ne akorɔ na ɔdefo yi n'agya ɛyɛ akwankyerɛ ɔde nkyiri ho awerɛ fa ɛsɛ bi yɛawerɛ agya moses ɔnyame ma no akwankyerɛ ma ɔkɔyi israelfoɔ no ɛfiri nkoa so ɛna awurade yesu ɔde ntɛsoɔ ka n'ɛteɛ ɔde ti nifa ne bia ne ɛno so ne yɛ na mo amode sieni na mo fa de koy se me so me bani me amode sie so di me mo ko ma fa ne ko ne fa ne ko kira me breda masam wo bua kura are wo bua se be bua me ba ba ni mo nyam fo se me ntia ma ne koda na wo fa wo fa se fo de yo mu ye me wa koda na o ntin ba ba no hete we so fo ba ma ba na me tu e ga bot e na mo ti ya bo kire sa na sister de ba ya kan de na wo so pressure de ko ne na wie ne ho toni be se so ba ba ma toni ade na nko bibia atembia wo pese wo beti ase me ka cho mo ate ase sa ye de hye we ma ne sa yo wo pom wo chu mu tani betri ye pe ai na me ko me ma mo fa na nko se de ba ko chu mu tani ma wo ji ko se de ko a ko tati be ka chiro me wo fa se no wo hwe ma no wo fa se e se da what is the catch so you say ko wo fi
akoma no to so kill wo fa se na di ade nti mo tira ho na mo fa se mo da ba so ba ka ma fa ko na ya ni ba ko se ba fa mo fa ya ni ba ko ya ni ba ko ya ko ya ka ba ti akoma no no so ba ti ka ba ti no na ko ya se ko fa yeah, when I read it, I'm going to know. What do you know? I can't never call out. Yeah, what do you know? What do you want? Kasi abuda. Aya ko na me mana kwanshe. Na tese akwanshe na de ma mo anye. Onyame ni pama wa kwanshe. Wa nkwa nkwa ya kwanshe no. Aso dini o maso te se akose ko machi da mi ju wa meti na meti Jimmy efie na mutimu na no tia ba mi bi e wo fi mami ya me kewu grafie ho no ma ontintin so se ne dan ni twato me ho no fa na ntia kosia oton chechira pacha pacha e ono men ka sa antia kosia ne obeifu e na sori mu amaba ye mam prophetic word bia na mo dem dia batan enye be yi asem na meka tie me ma akwankere na hwedie se wa nkwa ya na so sa de ne ba biwa ane gate na no na mesan o because nyame ne de ne adwuma na se wumu nyame dia na na ba de wa because on na me da no wo ejare ekurajare uchia ye du kuja no ye kwa hontuma no ready no anya ko pot ne mo de na mo ye no nse sa wo fa musie ebeja o ban wo no e dro tuntum e do pa fine fa wo sa why na fa de tuntum no ya wo sem ne e me kire o ma ye chiwade a susuma etade na chi no etanwa obifiri ho na chiwade na me de ma ho o gbafie ho no mo a o ma me nchen nkotodwe ana se dafem so na na mienu obra odi ade na ya wo sem se kan ho no beti ase susu shede na me de ma ho no okwa musie na aye ban na ho no fa osa wipe fire won sem nkotodwa na ada ho so ne na ase na sero sa ade biara bofara ye no o sero on fanche yenso de mpaye ebe tai de mo koye na chi se awurade nti ebe ye amen ewe ni ọgbọ́n náà kọ́ nǹkan ọmọ mẹ́tì pa náà sá ọ̀nà náà sá bà náà
abɔ mpa ya ma no na ɔkɔkɔ no na asan aba na wakɔ no nti ɔno no sɛ no na kwakyerɛ enya maaɛ nti ɔbɛbɔ hakyɛ but sɛ de sitie biara no ɛsiane sɛ yɛmma nyankopɔn anim ɛnsan kɔ saa nti no ɔnim sɛ awurade de ɔno nso no akwankyerɛ bɛba amen nti ma mebɛserɛ wo kɔ abɔmmɔden ana na ɛhwɛ yie sɛ yɛne yɛfiefoɔ nyinaa bɛtena so na ɛno akyi awurade bɛhyɛ no animuonyam na woama no na ayɛtinti a ɛwɔ nhyira Apostle Dasi. Ene ya me nko. Apostle Dasi. Ene show sister. Sister. But if you put it on me, you need one sister. Not pa ko je te put it on this. Sa dia obe o ye ni. Apostle. Ko mama ni. Wa ya sammo. Ni di peja ta di ene so ko ni. Ya me be yin. What ni mo ba ba ni mo nyam fo se wo be boda na matena wiase. Sister, so what you want to? I'm talking about how much more. I'm going to say, what are you doing anymore? So what you miss me? Yeah. Then I was saying that you want it. Check. I'm not going to call myself to the judge. I'm doing it. I'm going to make it. Like that. It's not me that I just want you to be out. I want you to be out. I'm going to go and say to you. Yeah, you can't be a part of my shop. I'm going to say that I want to. Now we say that my phone. What did I get out of it? Come on, come on. Madam. Madam. Akwankyerɛ fititio efitito adomankoma akwankyerɛ gyina nyame asam so no ɛyɛ akwankyerɛ pa ɛdeɛ nyina nyame asam no so deɛ ɛyɛ akwankyerɛ hu no sɛ wotiri yɛyɛ na wohyia nyame nipa bi a meka nyame nipa kronkron ɔma wɔ akwankyerɛ a isi ɛfɛ ne aborɔ na ɔdifo Elijah ɔyɛ akwankyerɛ ɔde nkyiri gu ɔwerɛm isa esi obi yareɛ agya Moses onyame ma na akwankyerɛ ma ɔkɔyi Shemenu tante na fachele wate. Fachele wate. Sorry. Sorry. Ewe. Ewe. Ya cho wate. Etu wo when you be actually wetin counting team from go fan. Tene pa cho na ta ko se wo dibem. Wo dibem akasa wo dibem. Fachele wate. Kristo nti. Ya me so many nti. Ya cho. That's so pure phone the big man not say you are get to you so and okay ya cho what that's sister so the check so oh sorry me yes yes unti na me fi me yes that's right that's it I mean sure oh so na me sure that's it no say omo kwadwato ama me dipem omo pa chane Kristo nti me jai oh asodi ame ko no Bible say so fu no pa no wo hia me to so wo hia so na bo ya wura be de ko ndi eni ti na we ja akoje se we ni me ya de na ti de ni na we ba cho ba nza na nkofo check o me de ba yi di who did you say from Ahmed? Very sure that the pants have been a bit boot when they are Jimin Sim.
Ijidipa. Senya wasasi bi no moye. Ah, so be pa me chew. Ana mo so me dia chew. Me dia chew. Wo pa me chew. Na mo so me dia chew. Na ko me ifi wutire mo dia. Yeah, mama, don't remember what you're fortune. Oh, fortune is the way you call the man who cried dreaming. So I'm not glad to see you or so a patch of. And if you are all, and I'm going to say, so the patch of say, Nakuma more, send out in your Nakuma more. It's a so, it's a me from more. The Bible say, you're for one inch. Now, Bible, no, I'm saying, Shakuma, if you ask her, my cliff, you are me and some. Me nita ho minimye koso ma woni na wa bro wo wusa sama na wo ko se so be ni minimye ko ye fa cha no ifu na me why awo se ni ya bu mo ba so wa wo ya che so me we fit ko i bro bro akuma de bia me kai me fit what the butt should be a butt, what the hand should be a hand, what the wall should be a wall. Everything to ADOM kuma. Akwankyere gina nyame asam so no. Medewa. Diago. Ma foto no diago. Now una me no diago. Abuati. Change me for party na o me. Na out. Me mama why? Dey. Obi me ni abu ajibitiere pasio bodemi na mimi ni udiako ye me ma me wa yo le na cross ni ala okiwi o me ma me wa yo me pia me ma me wa yo ntimi cross na ntio be da ma na nte akofo ako ye lade me ma me wa yo What take us home? What takes us home? Adama. Mama, Mama, sweaty. Adama, we feel content skate na nebali. Mama, I tell you what. If I want to be in the wash, I want to be feel to go to me. Let's have something to take a bit. To make one of them. I'm a booba. The 7 minutes when we answer. Hey, I go to be patch. I don't Miss Rowe.
Ubeshimi. Sasa ubaya, sio ubaya. Kama pombe kushushu bia mwa mwa ya. Sawa. Mimi nakacho. Sasa ndio kwa baby. Tupia mimi kusema mama. Sasa fesi kwa mimi kasa hapo da papa. Adia wewe ndio asema kasa wewe pala. Sika wewe juma yenye sika ya biscuit. Hadi brand pay. Wewe ile bebe mwa obiti mata pasa hapo. Ezo kwa top biscuit mimi. From the top biscuit bela bai. Papa. Top biscuit. Papa ya yangu. Adia. Wewe jamba. Anja baba. What we do? How we do? What we do? Ha. Majai. Ya ona ma. Cheni ma kwa ndio ya kasi kwa pale. Wewe kama wewe hapa. Sote tunasikia pombe frama mama. Get away. I don't see how you care of ya. Sote tunasikia. Go on. What you do? Mama ndio wewe nyo. You do. Mama wewe nyo. Funa sia wewe nenya. Papa sio wa yote. What you do? My fine. The fuck when you see more things out of your hands. Say your pen. Me no go hala to pia na o ka wa me tell me what am. Ele o ka wa de o ka di o ka di ma kan. Say me o ka wa me tell me what am. Nonsense. Ah papa. Papa. Papa don't do that oh. Don't be shaka shaka. Don't be like that. Wana wani mi ni po anya kasa. Bible say na Yesu sɛ ka ba bi hɔ na bɛrima bi a wɔyɛ ɔsraani ɔha so pani ɛbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ rabi meba ɛyare enti bra na bɛsa meba ne yareɛ ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ owura kaa mi na meba na ma mi akɔ amen. Say, bẹ́ẹ̀ náà kasa ọba Yesu kyerɛ no na ɔyɛ sojani a mɛdas eku na bɛtɛ ne deɛ kura mɛdas etu ɔkae n'adwuma na ɔyɛ no ɛna ɔka kyerɛ Yesu sɛ rabi meyɛ sojani panyini ɛna ɔfra ahyɛ m'ase me obey authority sɛdeɛ ɔsofo wɔ tumi no mempɛ sɛ ɔbɛde m'akyi ne m'akɔ na mmom asam no na menim sɛ woka asam no a meba no wobɛyɛ ne den amio nyamema ɛno baabiara ne yɛdi akwankyerɛ akyi sogyani panyini no ɔka kyerɛ Yesu sɛ ka asam no gyidie ɛna ɔnyae yɛne gyidie te ne yɛtie pempem gyidie yɛne yɛne akwankyerɛ a yɛdi akyirɛ akwankyerɛ ɛna nneemu yɛmu bebree hɔ a yɛhɔ ne yɛkuo ɔtumi kɔduru baabi akwankyerɛ ɔse kɔfa ntoma paa na yɛ abɛkwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wokunu bɛdɔ wo nti twerɛ sɛ mu ne fa kyerɛ me baabi a yɛka kyerɛ sɛ akwankyerɛ kɔfra ntoma fa kɔyɛ abɛkwan ma woku sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wokunu bɛdɔ akwankyerɛ ɛkɔso biara so neɛdi akwankyerɛ akyi ɛna mmaa titiriw ɛne di akwankyerɛ no ɛkuru wɔ mu ɛduru ha akwankyerɛ ɛbula ɔno ara tu wɔ ne fie ɔpɛ wɔ buru nti ebu a ɔbɛbu nti ɔsɛ ɛbula ne yɛ akwankyerɛ ɔsɛ ɛbula no galɔn baako ma wa ɔsɛ 50 Ghana cedis na wodi akyire wonni gyidie nti ɛne yɛde akwankyerɛ wɔ ɛsɛ no mu nyina abuo sogyani panyini no ɔka kyerɛ Yesu sɛ ka asɛm no ɛyɛ gyidie Hebrifoɔ mmɛtadu baako ɛkyekyɛ mu a yɛ nsia no wɔse ne sɛ gyidie ne mu a obiara wɔbɛsɔ Nyankopɔn w'ani nti sɛ wonni gyidie a womfa Nyame ani moma ɔnya mema ɔdɔfo moma yɛnya akwankyerɛ gyidie ɛmfasoɔ ni so ɛno na ɛsɛ yɛyi akwankyerɛ akyi ne yɛde akwankyerɛ akyi ɛna kɔfa nkyene bra ɛnkyene kɔfa nkyene na fafra ɛnson na kɔ ɛdwa so woduru dwa so a ɛnkwanta mmiɛnsa ne hɔ saa nkwanta ne hɔ fa ɛborɔ mmiɛnsa ɛwɔ so
asɛm nim di a mema ni eti ɔman na yera di akwankyerɛ akyi akwankyerɛ na yɛ bu mo ɔdɔfo ɛsɛ sɛ ɔmo nyame asɛm tena ho sɛ nyame asɛm tena ho na wogya akwankyerɛ kyerɛ di a nyame mu nyame yɛ kɛse wɔ so nyame hyira wo sɛ waka ame ɔsɛ nyame hyira wo sɛ waka ame gya akwankyerɛ kyerɛ die fa ahoto nyame so fa ahoto nyame so twerɛsɛm sɛ wɔn a wɔde ahoto awurade so no ado nyinaa bi boa wɔn na awia wɔn yie wakasɛ wɔn a wɔde wɔn ahoto akwankyerɛ so na bɔnu tutu nyame fie akwankyerɛ ɛnɛkora deɛ ɛta nkutɔ yɛ yɛtɔn ne dwa so 20 pesos kutɔ 20 pesos wokɔdu wa ne yɛtɔn nkutɔ asɔpɛ yɛtɔn nkutɔ ma 100 Ghana cedis ne nti a yɛnwura nti na fɛn kyɛkye deɛ menim sɛ wɔ gyidie ɛsɛ fɛn kyɛkye deɛ menim sɛ wɔ gyidie fɛn kyɛkye deɛ mowɔ gyidie
your letter. You are sacked. As a what I walk on. You are fired. Don't tell. PPP. Nonsense. 55 years I know anything I consider down. Oh, there is a catch one too. About with one eye. Asamaba. Adiasam. Yayi medi. Oh, ja mi na face po share am farmers army. Ba e ku fura person di mi na. Ka sha papa kire wa. So bani na oye bani na nka sa me ne ye adwuma no. Otu kwan. Na odi adwuma na ja ne baketo bia ya wo rukura mi hu no. Bani papa ye adwuma 35 good years. Girl ye aka kire so wo yi medi. Ya wo yi medi so ayen. Ah minim. Ei, o so yi medi. Ei, ni sa ba wo ka. Ta ni sa di wa. Semi papa to yi. Anya say da ajugo. Hey! You can't tell my mission. Me nyame abodi azi. Oh, Debbie, me name say we open to me about them sabra. Oh, me try say ya. Me buy, me beg it. E dan ka no. Busumi ni busumi twa no. Me ma me kakra. Why? Pio, ma me kakra. Oh. Adenti. Oh, say madjuma na ye basa, madjuma say. Ti ma me kakra me de baba. Ora. Ashta daddy o fe mi agrosa. Wo duma say ni e dan kan dia fa ho bai. Busumi twa me ba asem ko na aka ye. Eme so me wo kan no. Hwe, me mo ati ase se. Se wo so betle kumase a. Se sa anyema na ko okrum. Sabe ka dia busia fali okrum kura kan che. Mo betara de se e dan wo bi paaji. Ana ti abaso ha me. Fira, madawo. Unim sa shantimita hade no watena asa bone bi eni yente. Ene na asema ba wadawo sada. Yerba ba tuba bi ada wai. Misew. Aso kwa ne ko foro pepe. Eti de be bia me saka mai na. E do ho de ba ma twai mate. Pacha wa. Waka mate. Wono yere. Waso nti se. Me pesa bosu me besa aso bi no betuto yampia bi agire me. Me ba ya na me sika gumbu me nsem. Anya sa mo niema be ba abontiro. Obi partner. Tu ati nyame ka saka. Wasabeka. Kasi kuma se tren tana group. Aja ko je duro wu am ko siafo di ade. Wo so je mkura da da. Bra ba ko na wuti twa. Awo be jira wu jira bi na wo ko ta da bi o. Wo be ya wo ba ya ko to ka de bo fi ku ba na wo ya wo ba wa ifa. O ko ama no ko. Da bi no se ko to ma no ko ama no ko. Awo ko me so ko fa se bi ade. E wu nya je so. Wo so ma fa ko fa se bi ade ko fi ade ko am. Ja no ko bi che da. Wu nya je
Ada na ni mo tisen. Oh, da. Ene mam di aye basa. Si eyi medi. Ene ma abutia me. Idura no pa, ene me yere ni mma. Di ebedi kura ede. Ti abrabọ ne de. Sofo. Enye Ada. Na mesi de beba ya kwamu bia ya maye ni. Ohaw ni atete aye fam nyina ya maye ni. O se ya maye ni na me ka daa se mo mama ni. Enti ya se ya maye ni je. Se we de aba na enka ho. Why? Sofo. James said, "Me man so right say e be told that. Now so me so hey ato me be aburo me so kra. Asa le urade mpa masam. Ada, eya me de pa se wotumi amanya me asem we fi wonu maba. Se James so o man so he bro ye so mayen so. Ampanya me nim yen. Etu on hwe sa. Ebre mu odene baaye. Na Elijah tesoro so a onya aduane nie no. Nyame ma adene. Akoma na aduane di. Nka kwakwa do bi ne hwan. So obenya na aduane. No ode be. Cheso no mu kra enso. Ne nyame aka che kwakwa do bi se fa waduane. Koma nipa na onni so nyame ma ne ye onyame enim yen wo se wiemu no ma wo no mpamo na so mo maduane di ne mpra yen so mbo si wo mu etina ene mo odin a eno kire se kire mo beye din ka wakoma to yem na ye mo pai ne fa ho tu nyame so ne su no su yi na obese ne ho ni nyama sesa no ma ama no ma sa ye foforo Sofo be do wase se wase mi jidima na me se we be bia ebeyi da wase ono kwalifo ni nyame a wahye yan bo no ono na beye eda enti ni nyina mu no yama ye menye na ye mo mpae awurade na akopon ye bo mpae e wo Yesu Kristo din mu cha wo bayi ba wanim awurade so ho ni mu nyamo no se ya mo ya me se awusa me se me na de office be play ala mo ko sa oh ale ni awa ye wo wo pini wa ye wo pini wo ya sa be ti awa me yeli ya mi wu a obi enu se me wu so fu ya kwa nchira da wo ma akosi ye ne ya wo ko da ma ko to nwura mu ya se ne nyame ko ama fie bie mu anya so fu ya da wo ma aso ko sofo a tinidi enti na se be ye yi aka ko amsa so fu be me ti be sofo ni di That mesro be pray. My young phone ko apostle JOHNPRAH ho no. Ombebe wa kwa check tuwa bi. ta kwanchire kwa da me pese me ti ro ma so ta kwanchire akwanchire de bia mo de akwanchire o so ya me ko so mo ko daro ye je se ye ko amsie ye ha sa ko ko ya ko wa nya no bia wo ko na kwa chire de chese wo yi fi chose mu akasa si awa no wa ya ma o de na ma ko ti a wo mo nya dwuma ni ade yira awurade mo di de bia eti awurade ti me di de bia Wa ma ta se ya no mo te ba bo mo na mi go. Me catch yourself one penny am ya for one kwa. Ni anya dia me Elizabeth meba amis kama mo fie bi mo. o wa ko de de bia se Asa me be sa na yeske na me ba na be ya ma na so unya wa di so be bua. E ba de se u bua wa na so bua wa. Na so de so be bua ho dia. Me da me catch you wo. Me da me ko sister me ko. Ami ko je ku se ske bi o. Nye me bia pe ya ko do mo ti se bi o. jai Ku fi se ska ni. ya ko kwanchire o di je nyame bi di sa kwanchire de ba se se no so ma ye bia me ba wo ko no na ba ale o lo he e de wo di ne ba ko mo me de ko ya da wo ma ko mi se me am do pa wo ne tin ka ko ya so de wo ma di se wo ko be fetch ka wa na de bia ne ko wo mo kwa me ba so se de bia ha ko me na fe na ba wo ya ti wa ya me se nya ko ko da to ma na fi so di se tete na ama o we de mother ye fa de bia yo eno a se to de mo se de sa Martin ni ya da da wa ma ko me be o we de me de ko ni ya bia o ha ke de da da fe wo be frase ha ke ya mi mu o hu ni pa ma ko ye be ti fi bi de bia o ha ke me ni mu ya na ta kwanchire akwa body ni mu ya e ko na ko chira shia ene me hu anu kwanka kana no da so wo ba kwese nkruma be fedi ana se so be fedi tell so wo gidie nti wadwuma sa wo ti fie wo fa gidie no ba komoma wo ma yakọ apostle
so JOHNPRAH AKWANKYERE say and ko nya adwuma ye abram ba bia me ko no bi de chika baba why ti o da ma me komra me dia be se na be abram ya sa abram o ya ko ya o ku na ma se adaba na o me se fagidi o da fagidi first card abram haya kontin abram fi wo gidi JOHNPRAH AKWANKYERE o da ma me komra sika ba ya ko apostle AKWANKYERE say ko nya adwuma ye sika ba fi mu apa me dia sama me abram haya kontin abram Mami, você me achou? Eu vou te dar na cara. Vai direito. Vai cá. Vai direito. Não vai lá, vai. Não vai buscar. Eu vou te dizer uma coisa. Mas eu vou te dizer me tiri pom twa me kama ta me kokoro mani nkoso enkosoro me ni no wo nkoso kokoro ba fam fa asa na tino wo ko dia kwase na mtifia sa ala dia kwaso fi aye nwuna na ayate O dia vai ver ka fa. Who are you? Okay. And you got to die. Let's show me catch power. What who? Adi, if you want to be telling me, yes na chimi na mtifia na. Hallelujah sir. Esi sa wo fa wo ya. Besi sa na me no ni asa, me ma me no ni asa. Me pacha. What did you say? I happy. What did you say? Mommy, when you are blue, I was so busy. No, you should yourself. I found a bank, that's what I'm talking about. So, Miss Baby Missika. What did I do when I was so far away? I'm not watching. What did we have on the TV? When I feel your best, I'm not me. Me tell me now. What kind of the summer? I will go to the meeting of Pia. I want to see a move back home. Hey, that's what we are home. I don't know the casa. Men are the casa. You make us a tremor. Miss Jessica. I don't know what to do. What could the excellent? I so good of Papa. Fancy come on. What's you was I when they made the casa? Sabay so. Papa time and you put up the Shadema and the Yakuna people. What? What do you know? Oh, Jenny never cheer up on Jenny. Let me chat. Yeah, they tell free. Free out. She was and I do want to say, Benny. If you see, we have a plan, and I say, we are one year. And just a woman. Send your number one woman fan say, I'm more young woman Tiffany here to Yampia. I can't some in your Duncan. Hey, and I do multitude. What so can I say? A quite be a member from a Jim's can, members. Hey, I'm going to phone you. That's a house. Amen. And now go from another. Why am I going to fast? Women say, oh, so you never die. Make sure, Papa. Which means you move back to people, come again. Wọ́n sì fi ẹwà òtún mi. Madana ní ẹ̀fọ́ àbọ̀ntìrì. Wọ́n di ká bùsùn mi sí àmì ìjì nyinaa. Ẹsẹ̀ ẹ̀kọ́ akasa dà. Adìyẹ ẹnu akasa mu àti àṣeyẹ. Tí ẹ̀ di bẹ́ẹ̀ bá náà dẹ̀ náà wọ́n ṣe. Tó ń bá tó afẹ́ bi àbúrò mi so ẹ̀nẹ́ diẹ mi sìn kúrò. Mo àtúnyà dáa ní ká mi mọ̀ mi mọ̀ ẹ̀ dẹ̀. Ìfẹ́ wa sika ló wá yẹn náà wà ẹ̀kọ́ bá ní àdìyẹ náà yẹ ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ mọ̀. Mi ní ẹ̀jẹ̀ tó sọ́ọ̀dì sẹ́yìn ìwọ sójà. Sọ́ọ̀dì jẹ́ mi máa tó ẹ̀fẹ́ sọ̀ sọ́ọ̀dì. Àná wẹ̀ dá kàṣí wẹ̀ kúrò àná pèsè bẹ́ẹ̀ dá ọmọ mi wò. Àdẹ́nẹ́ ẹ̀yẹ ẹ̀ṣẹ̀ mi hù mọ́bọ̀. Na mi ma mo tún adé mu a mo di fie ha na mo tó yampia na mo ka nsɛm akɛseɛ ɛnna fie a mo nyinaa tó so atua sɛ mo mo ntua yɛ a wɔn nso ntua. Ɔno ɔno ɛsɛ asa. Nea wo ka ne ogyina hɔ ɛna ka kyerɛ. Tuma yɛ ka kyerɛ wo ɔwɔ ayɛ. Ɛwɔ ɔsɛ wo. Mo yɛ ɔwɔ ɔsɛ wo mo yɛ. Me na ne kasa ɛnyɛ akuti abo nsi mi bia me dan ka busu. Sɔɔ yɛ ɔwɔ ba kɔ kaa. Ɛnfa mi ɛnfa mi. Yeah, penny was because every year, as I think about this right, no group is pack cafe, no group, St. Anne's, that look at all down here, the bit of it. Just so. Now you're going to suffer. Yeah, maybe another one, no boy.
Me just why. I mean the fear they say the breath. Walk up beam and I'm the community. So why? And what for me is kind of bad. Let me walk that. Why? Now I'm it's not true. No cancer make me the diablo. Maybe I'm listening. Now me know papa kakra mu date now. And if you like you me try them free 1 year ska. And then minimum. Make any more parameter. So me say can ska. Yes I'm the one but you say so how do you do it? Me concert kakra no na heavy pi na mpumo mo ma entrance we dey nya trance se ne ye ho hihie no enya trance kura ya nya ya ne yankana ada bibi asia na sofo mi se je da ye fie ho nya sam keto no man fire service for no moduru say ya fire service for jari bio oh enye say ja so ye fie wura ena wa batare ya da na ndo kantan say ya de ka bosu mensia se ya ntwa ye nya kwan roof edem ho na ye tutu ye ne ye hu bia obetimi aboa ye na seja ye ba ho ye bu mu na ja ye nya bia tutu na ye timi wura dem boy kakra na besen ye 60 Ghana cedis. First is 600 DB. 60 Ghana cedis. Oh, I saw a penny and then a one more say problem here about the Swiss. Oh, with me for kakra bi wa hase senka eja me dru kwan so me top petrol na the akasum their pay provisions bi abafi. Ti mama here says e be so. Oh, with the nyame adom. You say 60 Ghana cedis. Teteno 600 hampacho eni yo munyi we say we da aka no yo no pen e kan mention na aka so eti sene e kire se asema o de bia mu di kaka no kire no eti we de we suso 90 Ghana cedis 900,000 te do ase o aso penyi ke na ase aso penyi na ase kura mama we ready asem mo ko asa wana me fa ya be ko mu na sisi saka bibi be to bibi wo kwa mu ansa me atufi oji me say no na me fa mo ko am fa na ka ni yanko me na me ko na me say oh na me shira ye je so fo bibi ayo hey Sisi Fine okay hey Mama ka wa dem za okay so ka da me ya pasisi ya kana ina wakai Dadida Hey, what did you mean? Mom, oh, no, sir. Now the baby I catch me, and I'm going to scar. Oh, Mamma, no mean, cut your own child. Ade, me no mean, me, yes, sir. But you want to do the barrel of the son. Never best out, never best out. We don't hear you want it. We're hearing the proof for your friend with local government. We are local government. We're hearing like you. We were about, but you're mentioning what you be. I don't know, be a friend of Mammy Tebua. Who are here? We're going to tell Mammy now. Was in the mean to Kaka. I'm a family.
Mami ka na ka de brawa. Ayumra wona ne mate te what to do. E be one say baako. Aso him. Akoya wuo. Akoya so de bia wuo. Oh yi ya mo fa ya pa Penny dot on so one more into one yisika and from a chow. One also penny dot ya come now that you hope as you can who was so who after one can so for or so also your bomb pack camaro. You don't want to so free about. Aja obebom pa yewie we yisika de amount e kan yefe ukoso for lifia enye wuram na baby betes into what me be kani pananti oh so I want to feel so na form so fe e be wa so for yiba ne nanti apa abekam ada wo ko ye ni badai wo ye ni badai na ba to ko ni pe na wa aseso ada ye wa na ba so bi so ye ni bi ada ye wa ye se be ka di pe ku ye wo ya bia na wo fre hey so ya so ya ko ko ate me ma na se ma se me ma ko ni ye ya na se ma se so ya ko ha ya ko da hey na so le ko sika woni be pa na ne fuma ba ma se wo ba ki sika ma na aso le ko ba sa bien min ko be pia mi de hey ha she has said to you pure kwa mi kakra mi ma na say so what watching ma fi mu se ya o ayo ye comment na sofra yo ma me sorry o na me patcho fache mo ati bi se me nya kwala so na me obi akasa ma me said one me fine wakana swatch aba me de ade mo aba befi o da Mr. Binsi be fache mo ati program na ko me patcho Mr. Deonko in sakra yo na me fanso we yo come dream o come tears be na asin so de me pa ne fi no a me ba won jensen to kwanya de mu a me nya me da bia ba me nche obi ma nti me come fancho o da me fache mo wai the mom did the other come as a and you go take one of you are carrying on my heart. As I may tell you, but you shit, as I be the one that come when your mommy. Nana, Papa, you're doing. Papa, doing. Nana, I crow. My good, my good, Nana, it's a drop. Drop on the hoodie. Marina, the hoodie. Marina, you are wanted. You are wanted. The baby mother, you are wanted. Nana, you are friend. You are friend. You are friend. Some more. Said they say to themselves, few of them crap home. Said they don't say pro beer. I mean, the beer, wait me. I don't know what to ma. No. Because I thought I was in the idea some more. Because I didn't say, Papa, you listen and that's it. Yes, some more. Happy David. A crab just had to talk to Tono. Why you can I said, David. Hey, that a boot. No, they free Fanny. Sister Bible say.
ɛne ɛne mogya ne honam na anya ne mmom ɛne ewiemotomfoɔ tumidie pamidie ɛna anya te sɛ deɛ aduro no die ɛwɔ sɛ wo ne ne kasa ɔpɔmpo na yɛde no kɔ apostle JOHNPRAH hɔ no wo sɛ hɔ ndɔ ɔma ɔkwankyɛ ketewa bi a ne dɛm ɛti sɛ ne ne ka de ne die no ɛba wo so na dɛ o ɛdi asɛ no menka nkyerɛ papa yi hwɛ me yɛ ba yɛn hwɛ akɔsi ba mu yɛ fa ɛnyɛ akɔsi ba wɔ ne ɛnyɛ dada wo ma sister ma ka papa yi ɔntie metwe ne ho a mente aseɛ ɛne sɛ wɔde pɔ so wɔ ne noma bi mpire sɛ tete kaba yi medeɛ mewɔ me sɔfoɔ a ɔbɔ mpayɛ ma me nti mewɔ gyidie sɛ me ho bɛtɔ me na Job kura wɔahunu ama ne ɛboro medie so ɛnso sɛ ne ho tɔɔ no na mo akoma didi ɔkwan wo didi ɛdo wo de tena hɔ yɛne ba yɛ sɛ ne nɛteɛ onyame no a wɔhwɛ Job maa ne ho tɔɔ no saa nyame koro no ana ɔbɛhwɛ me ama me ho atɔ me wo de tena hɔ na bɛyɛ saa no koma sɛ abɔnten so bɛgu gya me ne me mma na ahyɛafo me na fofoɔ ba abara sister kyɛ sɛ me na fofoɔ ba anya yɛ ba me fɛre obi a ɔba wɔsene ma te sɛ abona kunu yare na mɛkɔ akɔhwɛ wɔ bɛbɛ na wɔde wakɔ no akɔ akɔserew ɛkyɛ me ɛnenam koma sɛ hɔ adɛn ana na apɛ sɛ ɔtete ne fa na adɛn meme wu nyɛ wo bɛwu sɛ woane afoɔ akɔ akɔtɔ wobɛwu agya dada bot mesrɛ bɛsi me wɔ mesɔfoɔ a ɔbɔ mpayɛ ma me na makwankyerɛ no deɛ menkɔ nnɛ nkɔkyena sister wona wote sɛ woahwɛ na wone nankasa mena anya adwe saka na akɔpɔ akɔsoɔ da bɛdɛ meekɔ na papa yi kɔm sɛ ɛna mewale no yo woabusa me wohwɛ ɛgya wɔte kɔdɛ kɔte hwɛ bibi yɛ hwɛ yie o na kyerɛ no ɔba bɛmu atɔ me so wɔ fie ha ne ɔba yɛ kunani mɛbo a wode ɛtie deɛ meka no na meyɛ kɔ wo nkɔ ara wai apɔso na kwankyɛ kakraa bi woyɛ te sɛ wom na wo ho atɔ adɛ na wowu yɛ yi sa yɛka ma no ɛnka bi wobɛkasa sɛ afe mɛkasa ɛkɔ nam sɛ me ɛkɔ yɛ wobɛkɔ sɛ ɛde kɔkɔ waba wo wankasa wowɔ wode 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 ɔba hɛ ɛnɛ ma adɛ na ɛdɛ mɔ na mewale wɔ na menim sɛ sɛ na bɛyɛ sɛ kɛdɛ kabigya wɔ dɛ ba na metra me bɛ na sɛ wobɛtumi akɔ mɛtumi akɔ sɛ ɛnyɛ ɛwɔ fie a yɛbɛbɛ Akwasi wae. Yes ma. Bra. Kedo kono me kwa na wa yifa. Do kono kwa. Wo kwa shiri na na kono do a me do ko kaka mbe so no wani abre so. Owe enkwan do ko ri dia bia na me die. O ze ka de se. Tete du fo ni mo ha. Me pesa de no. Me pesa de no. Musa no wi enti. So baby you like crazy I we for the yeah me eyes are no me pesa de no me pesa se nyeso ma me pa no na ka ka say we and come on the waste we am cheating na ya me feel it won't to ya be dia de wa na me pe bia ni what to ya be dia de we see ya ba ko so apena ese me yare sei ne se wo de nkwan ne doku asio na mi dia na we mu sho bi ma bo we ya ya come ya me fa ko akofo ha no ma ho to aka so nko we ya be fo we ya be ponsam pa wo sa pa we ya be come sense we ya be ponsam okay we ya kwai so we ya be fo ya be ponsam so na me fa nko me se ho dia me ko ni sa pa wo be chew o ma pa ta ko be ko po o fi sa wa na yo na den ena yese me ba matu ne wa chichichi aden e di asem nko a minia papa mi ko akaka ne me be kwa me dey si wa me ko bra na me ba me pe bi edi no me ba wa fa di oh aduane no di ana ye den oh mami me se na se mi ntimi ni di o na nde ya na jabe ya ma da wona doku mienu na nkwan ba ko die ne se mama ni hu ni o hwe yare a wo yare
woman from come so for apostle. Just papa na kwanchire ekakabe. Wodi mpa we na ka womato. Won ho and then the day when you say na ko apesie mienu na asese wo yale. Me ba ya wo me ne me nkwa wadi ni nyina. Wo so so wo na ko mabo. You don't pay doctors. How can I say by you? Hey, Eja. Ene dia kwanchire na yiti wiase o. Ene wiase die. Eti wo so di wiye chire na ko asore. Asia simu so free me so. Kwanchire de be na kwanchire. Bodi amadi akwanchire ne de mo ko paru ni edware mo na amukun mu jamu akwanchire mo ani ejajamu. Bidi amenya bro na makoma oba bia kudware me akwanchire de nko. Eja, se wodi wiye eti so na ne ko asore no. Ni e mo akwanchire na ho beto opa. Won tira wo se. Mr. Kowe you are getting a drop at you. Ti de o ka na ko drop at you. Me na me ko isa. Who are pay for pa? Because on the bay for na me boa. Akwanchire so say dey. Sophia akwanchire. Kakra e je na yia. E what me ka se fa ka twa de. Fa manti oya, fa mchire say enu ano na wato. Dona. Ade na wo be ko so wo tini so wo so tete me sa. Dia akwanchire di na me. Just wo da wonyi ni. Empire say ya pompa ya se mi kunu ya le baye empire be le mo ye chese ya le ko hese le net ye hese mo ja sha se e fifiri mu so wani die mu a ma me kwa na me fa mi kunu enko apostle o me die baye mo de me tira da baye giri baba se pe yo sa ma kan nya me adum na na apostle so ma kwanjira ka me wi mi ta ma me kunu so nsa mewu enti so for me se wani die mu a e ma me nya kuna ni me se wada wo ma ama mi wu ya me ma ho am so wu ni ba 2% mi wu mi kuri wu o wu ana na ho ni bia kamina mi so wu an so so akwanche wo ho de na kwanche ni bana se gidie ni mu a ebe ya de ni wato abna anka sasa mi le mu gidie se me hu ba Samsono aya kwanchire pa edie nyina nyame asam no so de aya kwanchire hunu se wuti yeye na wuchia nyame ni pa bia mi ka nyame ni pa konkro oma wa kwanchira isi efe ni abro no di fu Elijah aya kwanchire odinchiri gwa yem Moses, ONYAME